Fetish. Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani Fetish. Fetish. Anunti na odo sewa memenu abase want na wa mamamrani na mamrani Fetish. Me kai muse so refi ukromo ina benya wira bedwase amamrani amani Fetish amparo. Ene Fetish ye twa ye nkoma na no ye ne Okomfo ya wusu etwetwe ye no eho ye de ode ye wura bibisommo ye bobo ne ma bebre so ye anwie na enne ye ba betwa so ye da wase se waje bre na wo hwe Fetish dwumadie ye atonsa frɛ wo nua na wo nua ne so ntonsa frɛ ne dɔfo na ye nhwe ayadesua a ye sua Fetish ye wo ne pa bebre ede mamo yensan enhye ye nkomo twetwe na se endenti me kɔ me na nkyɛn na yakɔhye ye nkomo twetwe no ase nana amen me mo atena ase ejosebru bibia e bɔkɔ de adoma nkoma ne hyehyɛ na ede dana akwam adoma nkoma hyehyɛ ye de dana akwam ampa ɛna no ma ye hu yi abibi som sania esitie na ye anwie ye nkomo no eye de do ne pompon so no na bre enti no na so say ye koje ya home ene ya san asaf aba na wada romo yen san koyechi na ano no wo wontiti ye kwan so de no na ya nkomo anwie ukọ esirem koje ntiti ye ede baaye no ukọ ye no wo wontiti ye ne mu no senia wo bekasa asi agi ahoho ene niema bi na wo kire ye na no nyina ada nkyɛn a ɛdeɛ paa na quantity ye nim de ka wotiti paa ne sɛ ubetimi ehunu nyankopɔn na wone ne nam no sunsum na wone ne yɛden enam no di sɛ na afei woni paduan kasa nso ɛbɛbɛne adum pɛmpɛnso bi a wawotimi hu sɛ aha obi de na ade srɛdeɛ ne haw ba ubetimi akɔ ubetimi de saa enuro na kodware nno ebene wo ho edi enuro saa enuro bebrebe biti sɛ eduro bi a efe ne kasapreko kasapreko no eye nsa na sɛ ye duro eye duro ya frɛ bibi kasapreko eno na ye din ade a kasapreko ne kyerɛ eye haban a ye bete de amawo ahaban ne din no ne kasapreko dabi aduro na wudie no ene efe ne kasapreko de ekoya amawo no eye kasapreko oka edwo ano no okay obi ense se wono wugi akyinye wo ho enti sa no ni nyina wukodi udi bambo aduro udi kowumu ye wo de obedware de ye de betetew sesen ye de sekan yiwan ebetew na ye de aduro na ye de ahyem ye wo mota ye be hye na wo sadie wo de fra wo kwan wo de fra wo nsuo wo de fra wadwe ne abede ubed eye nubna ene ye de je enti wo ni padua no se nipa ya bodwa wo ni pem na wo kɔ na obi wadubone wo de soma de ma asanka sehwe a ye ma wo dware adua be ma wo na mu ayeden ayedene eni nti na be ma wo akoye akom no tu ko dware adua de babo wo ho ban de beboa wadwuma na wo ba be ye ni mu nse adwuma na ba be ye ne sunsum adwuma obenya de oye papa ono beka obenya de onye papa ono be ku ade asie nti wo se wonya de wo ni padua no wo je mo nipa na wo nse ade a meye ebetima mama ho ade a metimi de adi sunsum bi so entiti ya mo ko for how long ejina ni ye wo koye ye no ebi ko ne entiti enfie nu wo de no ko ne sen me ko na fe 1 year afe ana me ko yi si se mi sua nioma na ma me ho kwan ebre me ho ase ehye me wura na ase enti die na wo se wo de duma mi bia wanfa ntam wanfa anya mabro wo je ne ntam so de maame na wada romantete no na eye wonko a anati se suku a nipa bebre na e na ekọ bra wo ko no na nipa dodo sa ebe me ko ye na nipa miensa na wo ho dada me machi nipa num be ka me ho enti na ye ko nipa du ana ne ye wa akom no mu ebre me be firi wo kra de na omo bro saa eduna na me ka no enti enye nipa baako bia bi wo ho a ye wonko na abakwa akotom wo ho enti ntetie ne ye ba bia wo ne na e kire nipa dom a
ebeba ho bi me ko mu ne de na ye nipa edu ene wo honom na me kotu nipa miensa wom wadaro ma wo ko school a ye to school atade na ya ma wo kyerɛdua nkrata empaboa ho ne ma wo de be ko ne a wo be di provisions ne ade na na ya soa edi wachi na ya ko kyerɛ wudin na wo ko akotua school fees modie no etisen ya jiwusika ne wo ye wakom no ebe jiwusika ojiwusika ni wie ye wadomade ne neoma wo beto biti se asesedwa a usunsum ne ba obetena so doso bia usuma ne ba obebo eti no wakom no sunsum kura aka won na kyere de ukọ akoye nti wo betimi a kyere ye sunsum a ka wa ana ai sunsum adi ka me ohene ba kofi ye ntumi sa ohene ba kofi ye ntumi ne buom ana anoche wofa eye sian ekokai ene na wabo anoche din na ya agona na wankasa ofri he me free jamase agona jamase ana me free abusia ben mu na oda me free eye antibrenya me maame AB10 udu jamase AB10 abusiem ana me wo signboard ubo AB10 na obi adoko ni aduana ni asona ni agona ni me ye aduana hwe abrade nana mona mo di jabaye ye na di jabaye no mo hye papa mo beye aduana ni bia waji amamre ni amane ni wodi ni no boboja oyo woja wo wakasem wona na ntimi mprade ho ma ne nyeyi bia wo no wotimi mben no se wo wadwene bone tie aduana ni ba se sa wadwene na emwa woda wontimi nyeyi wa wo hwe me so wo adwen bone tie aduana de hye wodo se wa gina yie na sesa wadwene wa nya adwen sa kyera de a nye obi na kumantwi bo asi akona de ne ho iti age akyera mo na yento aso enti wo ye aduanani na wo free agona jamase so ankomo no so mame eba ne se na wan kwaje ntete ye wo agona na ukọ esrem de baye ni entete no sunsum ne kyere ya wo beko bia na wo beko no na wo ho boa nso enti se wo kọ bia wo free se nipa no ebonim de na wonim de na wakwabene apabene wo sunsum ni madie mu na wo se nim nuo esa kan wo betima kyerkyerw eno enye sa asante yanim asante nim pa na pania mimi ji ni diye na me free se wapene ene bia me de koye esremu no me da se enti ukọ ho no na wo se bosom se na ekita wa de koye me ko na wonya afi he me ankasa tano e ka me ne eye ohene ba kofi ye ntumi ono na ne maame kyerembra ne maame e de achefi poma achefi poma ne kunu ene obiri konfo no che ne bosom obakom de e de je asantema si wo eye tano bu abuduro eye wonana no me nana no na wo ye nipa wo eye bosom amekom yi na wo ye nipa te se de odo se wa ye nipa yi na obiri konfo no che ekonsra hwe e wo ne chiame eye wiamo ase hene wo eno no wonana ne kan sa ba kosem kire wa na me nana aka sa ba kosem ye na bosom ne ba ye bere ye te bosom na no ana wo be kana ba kosem e de akire enti okafa hwan so okafa me ame so sunsum ni si wo so wo ye de na wo hu se asem o kan ye no se na tia na eye ne obe kan ye na ye kama me so eteye tibra na wo kan de na wo nim ne na wo kan bi sunsum ba wo so wo hu ne de wo ye eti ete wani so no ete mani so na ye kire me musa yo to asoma me eti me na no ye nipadua ana obiri konfa no che e ma ne dane honhom ode ne nsa kan no e wane no ode ne nsa kan no bobudo ka ase na ni je no ho pe no eye nipadua no wo ne hu no ware no eti ma ware no wo physically anasa o ware ne so ba be ka no waye no ho kanyini sayire enti achefu kuma ya sabio yire a one ne beda wo mma say eye nipa afamu a
ɛyɛ jira one ne bɛda awo mma asem nti we ne de we no bo so hum asem na so asem na make nti ma obiri konfo ye me nana no honhom nti besi ne ɛyɛ yabusu afie me papa ɛyɛ me papa afa me papa afa ho no sunsum no wura nkunyaden no mu a unu se bro no ma fita si wo wo ben na ejira eno ne wo nana no me nana no nti oso ne nsa no anodane abro no sori ne nsa na odane abro no ma nti na busiafo ahu ne biem ya hu ne biem ne nua mama nyina di su oso ne nsa na obi gina ho na ni pa gina ho ansa no wo ye no so no wanfa ne pe bosum ne kama me nana ne te ne ho ase se obiri konfa no che ka kire no na onim se obedane honhom abro no ma no na wonim se odane no eti bre obiri konfa su animu odane honhom no a wo jera wa ma wiase biem no me nana mema na ne nuanom no edi ho yaw ekọ ho adwa atoa enante wo ho se akomu nua no esa beba nanso entimi ansi se abro no ma no kola ben kala eye fita ademodie bia ntuamu nti ye den eno achi no ana ye obiri konfo anoche bosom bo abuduro enso be kan ne yere ho se na bia wura be wono wo yere be kono ho na wo so wukunu wo ko na bia okunu be wono ho na wo yere nso be de e betena na enam se bo abuduro ye panyini e wa achi afi ne ma no so nti ana ono be ye ne bosom panyini ntika ye ka odano a ye ka se konfo ya obosom anane ta na okuta na me bodi se buabuduro nti eno achi no na na nipa ni ho na wo akwada yi sabi esuko no man ye ko abusuani ma enipa obekom ye obiri konfo achi ana ono baaye ebekom ye na owuye anka konfo bi mbesi semina obeka me beka wo konfo ya wo konfo ya odo se wa wada roma wo kante ano nti ano no wo kire mu sen na yahwefo nso ate ase aya ka se ye te sunsuma no a ye do koto akomu a ye do tu adrom wo firi adrom a ya bobo wo sire wo firi sire boni mu a eno ya atanofo no afa ana meken wo firi sire boni mu a ya bete wo bosom na no eno no santi ano enti ano no bosom ne kanwa onkasa enti ansana bosom ne be kasa no ani ye friends ye kwate bosom no ano enti ye wa mamere soronko a ye e de kire bosom no ene san amamere soronko no eye sunsum bia ne de meta no ye de akokoba ena pem na no akokoba fefra wo hwane ne ba ana ye cheye e de kasa kire bosom no esuo no tano no no be kasa ye e be kire ne bobre na fasuo ne de ban e kire di wote di waye ama ye hunu sa akoma e kan konfo yawe eye suo sumasi ana kan no akokoba ne ba ne sa na mu wia o mu gyan na na se we de kana no obewu ye nkunu ye skutani se ye de kasa nsum na no kasa ya akokɔ ne bewu wow eti ye bi wa ye de ma ne kwa kasa wo amusie ye nsuo dua esi wo owia wa hyenkom dua no be kasa ache ne dua no wo se afentem no bokɔ biem na dua na wu na nsuo ne awu na dua na wu ansi wo na nsuo nso nsuo nso sa nsuo ne nwe okakasa se okasa kire nsuo se nsuo ne nwe a esese nsuo ne hwe nana bedase mimi sawe na kire se akomo no falsa na yente wano a wankasa no kra no hu bosom a wokom no wankasa na wa no yete wano no ede ne yede te wano na fahe wankasa wo hu no eya bisa na abekɔ ebetima abodi bia bi di akyerew na mmom sunsum ne ba ana ye agi atum sɛ ne wote ye no esa na te anan na mebra ye tema no ne tema no wa musie ye dua kɛse bia na asi wo akyeye ɛhɔ ne ye te bosom no na dua ben na ye odum dua bia wodine ha na ye dua odum ana ye kwate bosom na no waase na dua no makokora ne kama meti ase ese dua na si wo wono no
e chen duane kakra omo ne bedua sa duane ye den esi ho ono so bro 90 years ti duano na twem mfie adu woche bra o kasa kire no ne boso miensa pepepe na duane wuyi 3 months boso miensa ntem na duane wuyi no sa odum no na kra bi da so mi fie wadua bi sa bia na ewuye no ye twai e de to ho omo ewuye na butoye no makokora ne papa enua no e de breme enti wo dua na ewuo ni bi wo mi fie sisi ti ye wia na udware no kakra na de waba abebo watenase eno na mane be ne ko atenase bo atenase bom eyete se ye de wo ba be si se konfo a wo betena krom de ne etu be swai nyoma ye de bo watenase wo ba krom a bia kro no ye de wudwan wasipem wasesedwa onwira na ye de abo watenase na ye bo watenase wi wo swai kire kroman no wo de die ne swai ohini swai o de afna sabe pepe de ensem na ya moka wo swai ma kroman ne se wo swai yare wo swai wuo swai kire o manfo me swai kire me manfo se amane how e da nipa so bia wo de beba beto manim me swai se mantima anya matumi wura entam de sa to so biem se ye hia me no pa ye hia me wia ye hia me anadwo da suom me swai me yare nempo yare ne kura na chi no mama me to me mantam piao enya ho enti say no yenti nsimo wan kasa say wa bosom no omo yesen ahonhoma say ya no ahonhoma kuta me dia de amam omo dodo yesen na se wa motia nkoa na wo kona okita sen na de kwa me quantity mu die na susuma mi nim pefie se wo me so ye mienu na wo koye no me ko mi wura ho sompa me ko so me nti o ma me adom ade adom meti ai ade bia no be hinta me se me waba manim na wo busa de na mintimi nka nkyerɛw ase bia no asunsu bi be ka mente de sa to so biem obi ode ne haw na babrɛ se na mane bia be ba dan me bia no ewieye ma no enti sen no de ka ho ma bebrebe wono agasa afa kora no minya tongo firi ho minya boakyerga firi ho minya me na ma wusi minya bon efiri na afa ennan wo na afa me bedu asantema mu a benya aboso be fere ne temframa na dawro manti wo be bi te me benya bongo boame me benya ategare na nya dompo me wo gadew me wo kune me wo aboso make abrafo akese e wo ho bebrebe te say ye wo bosom no mu dodo sen ye minim asuo ena bosom brafo ena de ka motia me wo ma me wata wo ho wo agrada wo ho na no krase ma me wata no ne nase ye fish sa ne aka no so nya sa na tie me ntimi nda me wura adi e wa abonten na so nya sa na tie na ade ba ko nie sunsu me kuta me no motia de ade achi ade ase nya me nya bi ka ho e wo kwa ben so se me di wo mu ni ekro mu ye ntibire bi o mu twe ebi be ka wo mo ho wo motia ba kwa wa apem motia kuta me afi ase me kan wo mu nyina maako e ba buru 20,000 wow tano bo abuduro ma ene ne motia obere pon chekere eye bo abuduro ne chia me chekere no ene ne motia ohene ba kofi ye ntumi ohene ba kofi buo omu motia wo mu kwa ye bebrebe akere fipo mane ne motia okere ene ne motia tutu abrampa ene ne motia doso na onye ne se omo doso e ma wododo debi menya kura na abro so saa menya nanka ahonhom ne sunsum nyina bekuta me nanka me de nam a obetimi aye obi asede ama no meje wo bia pede ene na sede sene se na fata ama no na wo ye komfo a wotimi ware obi a onye onkom ana say this o ware obi okom timi ware de wonkom ene
nam Kristo som na wo ho ninti ma Okomfo na ware no eye bibie wo ho e se na obi ampese ne ba e be ware Okomfo be ware nya oboade asumni usumsumni menka ne sa obi ampese be ware ne sa kemoni mpese ne ba kokwa be kokwa ware Kristoni na mpese Okomfo na nso ye ware e ma ne ye je nti wa ware na nya ware na wo ni da so wo obi a wo me wo ni da so wo obi a menene tie a me tu anamon se me kwakoye ne ho ade wo fi abosom bebre ni moti atwa ho ahia yi wo ho kwan se oba a wonye ne ho ade wotime ne hia wo nkitahodie mpaso nkitahodie nam enye na kwan no no amamra ni amane kwan so se Okomfo de ne wo beka wo bia ebi yeyi Okomfo to nche eni pankasa asante amamre wo bia na wo de wo ka no wankwasere mfra busua ho a wo bu abusua no kwase de di kan nya menene tie no ya bosunsum na mane abo awofo so de amane ya gu akwan so se meye no ho ade ban so na fa ya wo boss sunsum no doso moti anko atwam 2000 ansana atia tongo omunyina ka ho obo amane okwan ben so amane masunsum nie tano kraman fro kraman dwan fro dwan enti tano no nipa fro nipa enti tano no one na brafo ni di mmom ye ho tano bi one na brafo betima didi abom na nso ye fie ho ya yenji chemu se sebi tongo di kraman maso bu abuduro mi wura oni kraman achefi puma ni kraman enti esese me ya amamra mana me mfa de me de ya amamra ma tongo ne nkwaye ma no enti waye amamra bia ne me kwaye no o se akokwa na metwade ama no se kuma nyini ni pa so mesi amene ne tini o ekwan damu eyese mene ne te metwa akokwa ne wie a mabobosom na mane se kuma nyini ni pa so mesi na mene ne ti o eye ebeboa me na sunsum ne jepen ye se ne ho ye na ho te ansa na woni na yeden atu anam so waye sa amane ne nyina sa amane ne nyina awie nti aka de en ni aka ne se makofie ni aka ne se me de dadoa no me de be sefom na me de ade aboso amana bawura fom enti aka se me kofie na yakotue ne tiri ensa no na magene de na betre na ne awo kan de na busua ne nyina anim afanu ne nyina anim nti eba ne se bibisi na ababa wana wona ne ti na waye ho amane ne ade nyina asa no bibisi na se aware na amaso a ede ne besi wonu waje obi besi ho na mamra kwan so ne amane kwan so esese wo gya no kwan peso esese wo ne ntem te no esese mo ya aka oba eye boso oba eye honhom berema wutie me na wusu pese wo ye berema wutie me na wusu pese wo di ye wa abrabom entre won sam mo ba enfo ba na demudie eni natam da de sato su biem didini buno na kura ne ye wan fa krokra nka ho wodi obani a adini nyina abeka ho se medi woni a aya krokra na medi di woni eye buo na medi di woni eye wodo na medan na didi a kire odo no so me alam ti he wan so na awo he wati ase enti se wo ye bema na wo panyini nkire na wo pesika na wani wo bani wan kora wo baaye na wan bunu ani na hyede a wa brabo no enwie mpempens on krabia na wo de bae no enwie ye emfa ma wo na aka ni nyina nti me meka bia mo beka se me yo ba nti na me kasa na waka asem ni nyina me eye no kre oba opese wonya nyine che na wa brabo koso toten fani diese ema oba sani awobene obema bi gina bonti o se oba nso oba nso sebio yase na mema nyina mufi ebaaye enye mma na nyankopon bo adam nko an wanfa hawa anka ne ho a nka mema mo wen nka wonko an na obaaye no wobeye den na watena wati ase nana meda se eni nti no wama ye hu aware ewo hode no
na sesebio konfo ware na okoware ne yonko konfo a amane be ne bam amane be obi akita abosom we kita ne de we kita ne de mu kohia e de na kom yen sha sie mfiri hanum se kra se me konfo na me ware obi onye konfo me koye na bisa me ko 23 sanyina wi a sunsum na wo beto no na beje ne mpata ono je ne mpata wa ya amamre ne amane ne de amasunsum no waje watum se ne kra waje watum se wo be kana ho ane ne kunu no ne yere na be de abetena akonfo mienu ware a mekwa kwaya amamre ma ne bosom oba ne bosom oba no so se wono so be ya amamre ne amane ne bi e de ma me bosom no na ye be ye wi a ansana ya toya mo ya namo no so ti amane ne nyina akoso wie ansana wakoye fie amane na busia fo be de ka akoye fie amane ne wie ansa na wakoye fie amane wie na wo baba ye abosom ne de na wo mo so oba no wo mpene a ansana obekwa akoye no be ma no ompene a ansana wo akoye no ubusa obusa sunsun ne na oje pene na wo ma wo kwan se koye oba no ho ade a ana wo ko na sunsun na ma wo kwan a okwa obesan aba ana se konfo ba be ma bi eni eje ne ho te se mia me de hye oheneba prince me director me camera me editor oheneba prince free we ho konfo bi me de ne ayemfato ho me sramu a monye ma no nsi bone na ne je ne ho na so pese owa no se ne yire ne da bi chi yire no ne ne tena eno ekwan da ho ne be ne be kom sa amane be kom ni nie prince be ko eye obai ho wane na keka ma na te ne ho ase okokodru ho no ma obai ete ase a ode na ko sunsum nani na sunsum ni jepane a ode ne be ko sense ye mfa ye ni hu no ai se wo fo wani ni hu no me de mani hu no oba no ode na ni hu ni sunsum no enti o me kwa kobusa e kire se ekwan bam se berema ni timi koye ne ho ade watwa akokwa abusa obusa na kwan dem a sunsum na ka chense ko hu na wofo na tua ne tirinsa na wotua ne tirinsa wo wi a empata meso magi wunie wo bema no na wo koye oba no ho ade awie wa beye eye oba no so ho ade ama bosom no nti se obeyi ni nya mpire no konfo yaw wada ama mehwefo se memisaw edien abrabo ene su ne ban ena oba bema ya nyame aboye mienu a yeti asase sui se binya mmoa de edien na ye be ya ye benya nyinkire na yetimi atsenase wo mudiem yo de di kan ayodo de di kan ayodo de di kan aye nokore de di kan ayodo ayodo de toso ye nokore de toso bi ye obuo ene suro enipa bia wo ha yeyi ahomsem yeyi esoma wodo ye wonyina to nchen a somo yonko se wo ho do wo yonko se wo ho ene woni onyamesem ema onua po emo kro no emo aniawu ania danse kurumu enya de be ka wonua koma mana ka se hu yanka asumesi pa na nti waye mi se enya ni bi eno ane abrabo na ebe ma wo dan kwa ebe ma wo ninkyire na afei di wona waja ene enipa bi e wo chen wo bia de wo mpani de bia sere wo bia dinini na buno wo yesa ubenya abrabo toten ubenyina che benya dan kwa na obenya no so de ho akade ebrew na wo kan nua bi sadan kwa de akade ebebre yenya akade ne yebekọ ho na ansa na ye hwe wo kan nua ahonhom atwa ye ho ahie nua ensuo na nua no betia bobo bi de amaye de ahoma chere be homa bre homa bonsam ni nyina ya ahoma bosom ye nua sabi eye dua odum eye honhom dua memfa dua yi nye mfaton bese dua eye honhom
goro ayawi ni dua no eye honhom empo banche bia ye de hye fom eye honhom ye wodobaye honhom wo ho sese dobaye honhom bi wo ma sese wudi ye wo nnua aya honhom aya honhom akese ye mfa homachem nsi wonom ahomachem eye bosom ahomachem ye Holy Ghost ahomachem ye Holy Spirit free say eye honhom no ne wode ye no na ma ne ye bone anema ne ye papa enti no ahomachem e wo ho no upeba ukosi kira ahomachem a unya bi ade amane na ona suna wusu dabi uko kwa ahomachem on sukura na obesu akere ne keke no ma unya na mamre ne amane ye kwan so ukwa ahomachem nsese wusunsun tono so sanke wa misunsun atoi nsese ahomachem de basa ese kodi wachi ose wo wachi ahomachem ukwa ugu nsa wudi kosu aboso na wudi sika ato ase sika pepa na akwans die afiri wakomam na so benya nka ye nka pre sika bi afiri mu bia na wodi ato no na watwa na waka wade sere de akira ahomachem enne se de tie na ebesesa de amaw nana yawo wada ama obiya na wo ho kwan se okwa ahomachem ho enye nipa nyina na wo ho kwan se omutimi kɔ ho me no ka sei watena sɔre dam saa woni mama mre ne amane o kɔ no se wudu on ma de make akure bia wonim na wo honhom na kɔtɔ so agidi wonim na wonim ho akwan ene betima akotwa ye wa Okomfo bi kro muntimi ntwa ahomachem eno no utwa de befie be ye dura na ai na homa be na utwa ho ana wode sika abɔ ho ana moja eya ahomachem ya utwa no ntwa no kwan paso wo ya mamre no wanya na mamre kwan so a sunsun mi to so na utwa na moja na eba na ya ho de no watwa kwada no se me bisa we no ahomachem no me na besi yefo mo kwan so okire me ebu abedu na snap to amoa ne nyina na da ase bia na nkosua eda ho ewo kwan ho ti utwa mu a ohu ti eduru ho a okire me sa homa sa dua homa eye amankyere mankyere sa na fro kosoro oka kire me se wo de sekan bo ho a moja beba na wantumi ankyere me moja na ebeba na asekire ene nea egu ase no snap ne nkosua no wantumi ankyere me mo eye tina me bisa ho asem de tie ba akopani ahomachem akwan a obefa so a obeye atwa no ena ma wunya asunsun so papa enti wutwa no kwan bone so a wanfa mamre ne mane ne kwan na wohunu moja no beti se misunsun moto so ne matwa moja na meme honam na metwa enti wo mu de padua no moja ana watwa pie enso ubehu se kotwa bi da ho enti wo kɔ no afi na ebe haw enti ne yesi sunsun dwumadie no wo se wo ti ase na wo hunu na wo kra wo ho ye ni ye wan kasa wo nipadua kra aduane bi wo ho aba bi wo na wo de ka ho e ma wo kra na kasa moto e ma wo kra ne sei enu nti ana sese wo tena se na wo hunu o kra no baye na kuta no no anu yie eye ene yesi ade bebre fitina no besi enne ye gbawra Okomfo anochi edehie ya onde meduma enote edi nejuma Okomfo ya osu na ye bisa Okomfo kra no na de ban ni so ne ban atade ehye no ene enema bi ye ko bisa no wa esofo hu na kradeka kwankwa de bi eyi ne boni kom e kire se osofo kramofo hu na fade e kire se oye kramoni okita tasba wa shaja labia oba sha baya na wagu mayafi ne ehu na kira kwan Okomfo so de ene rasta adoso ye na nanom ka bibi se Okomfo kramo bone am ye hu kramo papa na Okomfo bone am ye hu Okomfo papa na so ye Okomfo bone ene ye Okomfo papa na de na be ma ye hu nsonson ye a eda safo no entem nana ya odosewa wada roma yen fanfiri wafade me wo se sidie bi bubom atade atade ya hye de apunu e de ama me wo bera me de be pie so obi ntimi nya me bone obi ntimi nyene bone mfama me obi ntimi ntu aduru ne ma ti bera me sha atade we ya atade bere bia me pese me di nkuni ma bera bokoso e se tuntum
tuntum ne nya han han mu da esum ne nya han ntu pade ye a eye esum eye sene mechanics esum e ba yansa na han ba nti atade ema ye hunu bia mewo obi hunu atade no hwe meti o se nipa we ha no gina ye hyedan fa afade bi ma akonfo se wo ye we ye ma ye hunu se wo ye konfo enam se ye tempanimfo na asinti ne ye te abanya akunya ne bisu nti no eye se mama enyen sisiesie correction sisi ya benwa de ye European so nko a ewura me bo me mu asema ono nko a na ti abenwa so enti ye efititi dwumade so de abenwa de ye nka no so wada Roma abenwa ye opem so nko a opem so nko a me jitum ye ewura nko na ho ye ewura nko na wo ho akwan so te abenwa so nko na se bia buru se bia nya me na me bo abenwa kunya ma ye ewura tena so o ana wura konfa no chi ye me na me bo abenwa kunya ma ye ewura tena so se me ka se me te abenwa kunya so a na me nim de me ka free yewura ntina eti abanya akunya so de na de etie nie konfo ye ni afade bia ye soronko na so nam akunya ye sisu ni nti esese wo kura wo ho wo mpanidi bia mu entuma firi a wo fira wo ntoma wo hye wo chaachaw sahwene a asuo akonfo no bebrebe bebrebe ya na hwene bia na hwene ni boniti ye watano ye wo ho eye na yetimum yayi na apasoro kakra na bi wa ha kakra na edamutia ma hu se sai nipa no soata no okomta no oyeta no konfo ya suo bi konfo ade ye wo bi so be yi ni ti kwata abrafo ne bi wo ho no ma omo mpera sakola ne wayi no nam kama na konfo bone ne konfo papa no enso so ye wo mu nie chechire ne nyuma yo ne su ne ban ena ma hu isu ne ban no esu ban ne bi te se onyanza onya first cabbage ska adwuma wontimi nya okakire ope mi ntimi nya adwuma we be sorofa koma mi nua so masi no ne betima ye de aye konfo bone ne beje we de adwuma betima aye to akokọ to snap fesika poti mi to so no waje na ankosi aga ma won se we nya konfo papa ne di otimi hunu bibi kira no waka ehunu di atwam na otimi pa ano yie e de maw enya di obekọ a obeji sika no no wantimi anya so be yare a ojiska yakwate aduro na kane wahunu na akonfo yesi yanyi sika na so na kapre ne de ombeji na yesika no se obi ba ne beji usika nemom ayenhyehyɛ ye yeto ho me hye wo ma ho atɔ na wo betua wei eye wo ne sunsum na asem eye wo ne yasem o menye utaku menye osempoa nemom ho tɔ wa beda ase sana wo ye wo ase sana ye wo aso enye ho oba na hia se sunsum na ye usika ye beji usika ye se ye nye usika wo se ye adwuma na ansa na sika afirim se se wo bi a sabi owa abrochire na o pepipes ukwaji ni sika onu mote wonom no ma se na ekosoma no na akwaji ni sika se wo de ye bibia ma no ye wo hwe adwuma koro wo fere so betima ayade ne de na wonyama nipa no mi wo mi mogidie mi wo sunsum ni mogidie se kuma ni betima aboa ma de koro a wo pei won saka wa kire wo musu wa kire wo akwan a wo befa so konfo ku nipa konfom ku nipa musum na wote wonu so akira wudi e de na akokum nipa dua body enti obi bodua na chese nipa na ibewu duabo ye de etoto no kore ne ntoro entem e ma yehu papa ne bone entem enti me na waye me bone me na wadi matama na ye me ya ese me ka asem duabo nyaw sabi asumasi enyaw me pese me hawo na me ntimi nkono sunsum ne ye de ekokoma me ye konfo duabo ba menye sika afirim enso me tuada sama se duabo nye hwefidie nim na tuyefo abusia a wutie me sera ono me enye odumi ahwenie na betima adumi ma no me na benya ho wa wutie me hwenu ye ubodua jai upeduabo ajai me amete me ye konfo me tie duro ho no misuro duabo misuro me ho duabo anya de pa wo de ba maji usika medane ka menya sika afirim ade na me ntufu se obi ye wade aboni dua enka wo wafemu a enka ban sese Ghana no kre ni ha no kre pa de bi ni Ghana ne titire ye mpanimfo no enka obi bedia tumi bi wo maemu a ka wo susu se de na ye mfanya agina hyede be nam so ma no kredie ya mesu obi ba bedi panyiyo wa maemu a
kiama ni kwagina o ma anim nyina anim no ye wa abosoma kese ye wonsu akese wo ho na onfan kantam eninse enka ye wura na se tu onka bantama entwoma onka agona he ya wada na won kantam akese yi na on kantam mo ne hudua dua bonye no won ka se mi swai se medi no korepe na mani no kura ntama maka ni minni na afe sunsum ewo wiase ewo bibi mamu a ewo Ghana mamu a asuo pra legbosom twe oda bene talobo abudu a che people masu ankanyini etamfro mate gagadaw tongo kune omuni minni anka Ghana be fa no ntuma pefra na so asembi se wo ho ne se ye beye ne saa wan ena be hye mukena ama saa ne ye we nyina nsusu ye we num nyina abam ama Ghana ya fa ye ntuma pa efra enne efritite ebre ha ena be ma ye ho kwan na ye de adwumadi e be fa wo Ice Cafe and Grill Cultural Center Kumase abonten kase so ha ena ye butuo organic food eya abra efiededra he ni be hwe pe dancing shoe na betwa ho aboafo eka ho nyina de o mase itite ye da na ya owusu ya ofi meduma eba ye aguna ede hye konfa nochi obiri konfo anochi ede hye eno no ye da na se ene na pamfo a woni won ba ye nyina ye de obibia ase sadomdom ye ne a ye woni da sene modofo made nyina edua na de hye memenu aba odo sewa enema apel ushiamia frame mama odo metwa mani na maje woso na ye koyeni nyame ene yentina obo ade ene yentina edamase ya to twini menuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni ya mamra odo sa wa memenu aba se ya to twini free samamra free titio mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra ya to twini o na mamra nyina free tete wate oduma kuma bo ade nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna sasi so amamra wa ya to twina da bia be ye mobo enu ti wodo se wa memenu aba wose want na woda emi amamra nyira ai onya nkrupo twede ampo aboa mo de amamra akwaje abasobode amamna fie wo Ghana ye nu ti na asante ne otumfo se tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se omoni adwuma amamra ye nto twene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamra nti ene makwaya genda ambassador ekesa amamra wowo ya ye nto twene wate so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra ye nto twene o amamra ye nto twene saya to twene da bia be ha ye ni ye amamra ye frititio ye so mu ye amamra ne frititi ampa ye amamra ye hu hi apa ye so mu ye ge mu da bia be ye mo ba ye amamra ye nto twene ano ne ade kwa ba bia ye din kuni ma tre ye ye odo se wa ba tampa ememenu aba ma me ye ma wa mbo ye kwa so anye wadwuma wate